kuma wo mai emrase bedwam ne nyina eye ensama hodo bi a wo mkeka fa agagefo bi a ewo mai mu ho Sada ana Ghana Association of Assembly Members game from akasa na wo mo de ne se abaya de watu allowance ye wi ayedo ebekọ amanone Burkina Faso maino emu na beto dwase nyumaku ahodo bebre no na asore ne nyina no eye dissolution bi a ekoso fa NGOs bi a womudi womudwuma ewo Burkina Faso maino emu wei na anopei yede ne nyina esom emu nkyiremu ese ye kase bo a edikan midin ede Adwoa Asare anopei mene triple mai Asare Apam Dadaa afi ensem no yenye ne nkyiremu bra Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra behwebi na afi chema no yenye bi YouTube ya Sompa FM live no na abrochirefo no wo mu ye adwuma akra wode namo saa na Sompa TV no so wonya yen ye sha sefri Ghana Migration Service wo ma bobo ano na asantemantam mu wo makeka won ho ya emiamie bi adehye bi ni nam ho wo mutumi ma traffic etume chepa koninya no bi sabra no na fe wo moteta ka ho no wo mo sresra de wo nya Ghana adehye na ewi a edi hu bua pa to adehye no so ene bi mo nso kura ka se security threat o esanse wonnim krokompo a wo mo firi so bai na ebi no mo nso kura wo ha ya wo mo kura nim de nti a wo mo ha enam sa ya so ema wo mo fa ba bi te se kwatia lai dagomba lai zabzongo abu ene aswase afa ho ene wo mo sesa dompa wo mamfa kura no wo mo chese emabaawa enkuma no bese ahasa do otwe baako wo mo tase won afi bese aduoso mienu wo mo de ne wo ne ne afi ene afi emema nso wo ha aduonum miensa eno nso wo mo fa won saafo ni nyina adwumadi a wo die ni se wo no mo sresre wo mo sresre nko a na enam saya so ema wono mo nante se no nya wonko ene wokoye enkran ha kora bi ko so aboso kan zongo junction nima madina kanish eho nyina anso wo mo ye bi enam so ama West Africa se wono mo ka nationals pa obese repatriation enka wo mo ebepese ye besan kora de wo mo akọ nkromu a nipa no bro ahasa ene akire nanso wo mo ne Nigeria High Commission eka wo mo tamba nkyira no no wo mo etime ehu wo no made hye bia eho no wo mo ye ho nkrata eda wo mo edema wo mo betimi age wo asan de wo makọ onkrom dodo na akura no ye dodo wo mo na de wo mbae ebi nso ye hye wo mo esa akura ache wo zo ye de wo mo ba na wo mo ba be ye adwuma binum nso kura be ko suku se na de ye de won e ba be ye no no enti sakrata yi the Nensasha say Deputy Commissioner of Migration. Yeah, one answer the Public Affairs Department ho. Maud any makweno wono any sunny. Yet was so ewo ensemfoforo emugana ban agye atum se womo ebema visa ho waiver entiase bi ede ama hodo beye enan na aman no Antigua eka ho Barbuda ka ho Maldives ena Zambia maino ni nyina no eka nhyehyɛ hodo a aban edigu akwam sɛ de bɛyɛ akwantuo hu nsɛm no ebetimi akonkan na oman yi soafo yɛ ɔhwama no ni dwumadi ensɛm so onumunyamfo Samuel Okujeto Ablakwa ena enra wotintim ye ede kɔto abɛfo ententan Facebook yi ɛso na wɔkyerɛ mu sɛ emfa hone passport a wukita sɛ yɛ ordinary sɛ yɛ service anase diplomatic passport no anya bi kura Ghana de hye betimi akɔ aman ahodo yi amabɔ boso yi ena wɔn so adehye betimi aba Ghana ha anya bi kura enefo aduasa 30 days de won betimi aba bedi se ye nsrahye se ye dwuma bi na aba bedi no wasan adane wachi akono wo betimi aba wabra wo nhia visa bia ewo saa kwan no eso na wode ato dwa se enche wo mo ne hihye kwa kopie mu ewo mayi emrahye bedwafie na enkomo bi esese wo mu di efa ho no nso wo mo ahye atu ho na mo wo se
Ghana aban ebekosoa edi amama ahodoɔ yi achi na wɔmadi nkɔmɔ enko wiase ne emre bi beba enye Zambia, Maldives, Antigua, Barbuda nko a ene wɔn bɛma saa visa waiver yi ebi wɔn de ama ahodoɔ bebre noa ɛbɛka ho sɛde ɛbɛyɛ akɔniaba ɛna afei adwadie enkitahodie ensrahye ɛho nsɛm so no ebetimi atintim ɛwɔ mayi emu ɛbasa wɔn betimi ama waiver na ama bia ma watimi akokumase ama ɛhɔ nso ba bedunum de ɛkɔso a wɔn toma ne yɛ wodi wani yɛ ni akɔ bi na ewura yuginamo wɔno ɛna Ashanti region hɔ no ɔyɛ president edema Environmental Service Providers Association na engineer yuginamo asamoa ɛna wɔfrɛ sɛ wɔbɛsrada aban wɔn keka na asadank wɔnya ne ntentem sɛ de bɛ na compost plant no ebetimi aye adwuma na aye adwuma yie na asa ye ne duduom esan se wo mo ka sa mfidie no na bose ne ne dwumadi ebetimi adi a abibrem ha de eda nsokra ne se honti wo de todwa na fe waka kire ba bedu esan se koba se wono mo ka bibia ewo manyimu na ye pese eduru fufuom na ade hye ne tia na ye ntwa ne botomu na mo mfansia so mpa so na ade fa ya na epie fufuom ne se honti ode toba be nim yewra engineer amo se adama abanya ntem na fe wonom mo awon se de beye na compost plant no won betimi aye efi ho adwuma e wa santima mu na efi a edore wo mo wurawura na ba to nyina no eto betimi atwa. For the past 6 years in here, your African, the largest compost and recycling plant. I don't know, a baller, and a circular economy way. The baller and the far away from Fidimo Dada, baller, and then the emphasis dear at the mine, ye rubber, ye organics, ye plastics, ye metals, ye pest. And the Nina signed the name from a boy others. I signed the BNUMA, employ Nipa directly and indirectly over 1,000. I said, Jumano, Akoswa, Nanona, a man seeing a Muesha, a greater master catchment area. KMB ne omo makani na no bia fa ne baller o de ba ho na ama baller asem no abrase for the past 6 years nie banansan die ntia baller asem na san ma na humle so ye sa company no aban ne no won senkae bia omugusu e kan enku wie ye engineer Eugene Amwasamwa one year president Edman Santi Regional Environmental Service Providers Association one ba bedu ene di nkomo yi Yedasoa ejina sante mantem ho na bawa beidu eni kokofu aboso hene na namankwa otu amponsem a wotoso mienu enso edi nkomo na nanande ya desredie bi atodwa se ho behia se ehumesua wo betimi ahye mu kina ewo babia wodi ne man no na wo kiremu se enne se de abafunim dia konanim na technology yede eye adwuma babia no se se obi ne wo no betimi aka se wu kosuku a eye ebia option asa mempeu ana mepa na mekɔ mempa na matena fi wɔse homa sua de sesee no akwakoye ade bia ehuhia enti tichu pa ne mabuna ɛwɔ ne mpotem wotu omofo pa se school no wokwa na wahwɛ no wakɔ ne yie na wasua de ne yie na botaa bia wodi esi wani so no ɛno so atimi aboa fe mensi assembly aban no se moa bi wo hɔ no mo ɛsese wo mo ɛde boa se de ɛbɛya ehuma sua no yebetimi ahyɛ mo kina na ɛbɛya akɔnɔ ɛde ama wo bia aban ne hwɛ na wontu saa anamon no America ama ba wani branch ya wo se de best and say promotion no ma nwumesia ihia wo na yewura bai no nwumesia isi enso wo de boa nkwala ne branch sia yewura nkwala bi obai obobo bi ya ye lawyers ya ay doctors sa na so make say nkwala ban say ya ma nwumesia enye na de kese oze no abrochime mkura no se wa nkusua otuka bra train kwa ticket ucha ichano da wa na bebo bia ukonyina no ucha wa nkusua be no ucha timi sen kwala ma ma de bia ma sa control ministry di na mo dan se kisi de ma me na hia mo ba wei eye kokofu aboso hene na namankwa otu amponsem a wotoso mienu wa bra traditional council meeting ekoso ena nana ene yamane boni ba wa beidu edi saa enkomoyi ene nana no nkomo no sabre na ebi koso e wa santima mu no na kwakwa de manso adehye a wo mo ogomo anyanya no wono ma che na gina ho a ene na ebo nkomokoro na bi na we de
zongo hina wo gomoye nyano wono akro ya ena wasanso ye zongo hina wo gomoa achempem Nana Sareke Abdullahi Isaka Jiwa ena wode to na yewura ademani musa sompaka se de yene musa mo no senkamu ya latafo anka befra mo kanayo esanse munya kan ya na ayoho nisa honti wonde wofra na wasra se enema bi mu wo a wiase he no Ghana ha adehye ni pii wo bi nanso wo mo ho wo mo ni bi enti ama operative ne creative na wo mo didi wo matiri mu no ebinom age wo mo nsa ase kura aboso enti we de obesrada aha de ye ka agpt chief of staff te na abanti mpanimfo no nyina nso a wo mo ka bi ebam no wo no mote na fe wo mra won sra ban mu gomo yenya na gomo east yeya embua ewo aban eho kopim de yesu ayeno eni ye kar koi na langa desu etitinye at the same time ye ni insua yenu isu emba road is so sabi e say yenya so road so bindi go maimu ye pacho say yentu yombe modi na wontu hwe wan ye mai this you know obon humodi empini bon humodi nemu yembo modi na yembo ayi na yentu nya sanya manyama we na magumo mai emfa ni ntampa emfa ye beto tosre zongo community ye abai abunwa abai no onyenye eno zongo hene ya wo gomo achempem wono anso ena ye gomo nyanya no zongo hene Nana Sareke Abdullahi Isaka Jiwa na dwumadi ekoso no emumpa isra wo srai na ehwade no ena ama nene kura afam no afe ewie ena abakrache wo gomo is Honorable Margaret Nana Akom wono so de de eto so sei asani na ejina nkambom osanse ade ye bia no nonya kase ene nkambom sa ye bibi ne yanya baako yanka ye wambom ne yanchechire district yanka ye wambom ne yanchechire region no yanka ye wambom ne yanchechire oman Ghana na yari yanso ari akechi His Excellency Mr. President waba se obabare set Ghana dia na kom one ni MP ane ni regional minister ane ni regional chairman yanso yaba sa yaba bare set gomwa enti abaye wura pani na kom no eno Margaret ante mage na wode abaye ni suade hunu nso etu dwa odwumade nase no ye kai wo se Nana Kojojesi Company Limited a wode adansie ho ne mapa aba edwaman so na dawroma ene yeti babie Nana se menka ncho se wusi dan no wa meto ne ma no wo hode a ene na wo ya to pan agudantuo mu ese eye nadoa se ye cement eye plywood sana eye building wires eye iron rods eye enchansia ye de bodan so obu ho no mabekọ na eda ne yesiesi wo kama afe ba ko mfie mienu na so apa aye fita dabi wankoto nchense na ewo Nana Kojo ho mepacho anopa yi mu si adan mu ye project building materials ni nyina from krenkren to krankran mu fa mani nkyire mu ewo Nana Kojojesi Company Limited ne nyuma pa wo ye enti na 2023 no Century Steel for born abaso de track tintin bie eba ye se adwuma a waye nti wonye ye no wonfa nhye mu nkidanti obi biara oba beto ne ma ho nso no wosesa e de akwakoja ofiri wa bra wuntua kapra wumpe wei na wopedien baby ya Nana branches no aseta for 0204355040 0204355040 tontina 74 se adintina betena se ama yade bia ba beje owedie no aboso se ebia yade na hye wo ho amfie bebreni de efre no chronic diseases no wakwa entumi enkoda petontina 74 ni binenom ebebua boost immune system me say DSC ne niam bi yade akeka bom ne yade afrenti no wonnom a eyade se nyarewa no eba garaway na bona kwa akoto baabi se ebia eye kidney ho infections eye hepatitis B
ɛyɛ prostate enlargement ɛyɛ ulcer na ɛtete wɔ menstrual pain anase bi a wo de ne yɛ ɛwa bi a waboa bɛyɛ de ɛwɔ no maduro bi a ɛwa no ɛnkɔ ne nyare wahodo bi ɛka arthritis no mu obi a ne nase ɛtaata kwa 2074 ne yɛkamfo ɛde amaw anopai baabi ɛtonton ro bia mepacha ɔkɔ ma obenya bi ato Kansi drug lane ebusu say tam 0246 07 3498 0246 07 3498 and 0501 6289 31 Endpoint Homeopathy Clinic. Dr. Duke what is a stroke netete war ya de bia kwakwaye kwankro say ye premature ejaculation say ye ntinimu how liver prostrate infertility awo hu asem na kwakwaye den ede amawo me pacho Endpoint Homeopathy Clinic ne kamfo ede amawo say bia odihye bi nimfie no akwa anim na wontimi ma ho me hwe na omankasa ede nurse ne doctor fon bebe fie na wo mo aba be hye ne kama ede amawo enkran shell signboard ena wo mo spenters kwan so kro no mabo hia ewu kumase Fred Doctor ewo 0244 867068 0244 867068 and 0274 234321 Leicester Company Limited one more energy years toothpaste and the brush aba ejaman so say sebe enemremu ya ye wei ya Leicester de one more years toothpaste in the brush aba we say enkaboni wo menum sesain wabra yaz ewo honom mepacho brushes no nso no ya ye ne kama eno a enye den bebre eno nso a enye mere bebre enti no udi twitwi wo si a eyiyi niema bon ni nyina impurities ne gugu si ase no clear ni nyina e de free honom ema wanumu ete wan wo se so be pai fita baby abeko bia ubetimi asre wabra wo mre ho bowura supermarket shopping malls baby etonton niema bia se de apam si gusu anopai ya wo siri Leicester for Adawuruma 0501 619588 0501 619588 and 0501 390338 nyuma koi Adawuruma chenye tia wabi ye basisia TV Emma Ketuapa ampa ebusuan yedamwase semwanya bre ame adane ye ho aba yetoa ensem no eso bono mantemu soafo onumunyafo Joseph Akwaboa ena kasei na wakasa edi etia donkuma ewo mei emrase bedwem se womo akekan kansem bi edi afa atemuafo a ewo mei hu no womo akamu akotwu womo se ase ajajefuo bi no mo ewo mei mu no womo eye amanyosem a womo de womo akodom NDC ena de amanyokuo no ebeka no eno ena womo eye na wochiremu ese omampani John Dramani Mahama akansi sudua pi se wo mei mu wo mberesa atentre ni ebetimi aye adwuma na womo ma amanyosem fofore eye emranimfo no womo adwuma womo eye na wose freedom of speech di obia wo ho kwan se wo kasa na mmom koka ensem bia ensem fata na yede ukopie mu ewo emrananimu a mepaacho wo mbehye se atentre ni ebetimi aye adwuma na nansem Ghana Bar Association fo wo hwe wo mo nsem bia wodo bia wo mo Canada nkuma ebe kasa wo maka wo ma no atum wo mo ma meka bibia sa asam a enkrofo ne kan no enya de se wo mo kan nie na chese wo man kasa no so no kra problem wo maka che wo se nima bi eti se die se sa ne de betena wo mai mu a enya de a ebebu akora omunya sembia nkamfa abanwe ho nti ne ato omo no se yebeko social media ne ye didi atem ya kansem fi afa president ho ya kansem fi afa mpanfo e wo man mu ha ho all because yes ye wo freedom of speech na freedom of speech enkyere se kodidi obi atem nti ne so kodidi obi atem na ye pese mra ya adwuma yenya eho minority leader afenyo markets nipa no ye che no yamfa mra nhye yensem ye de ne court say yamfa no nkosie na wotwe na yetimanya minority leader oye lawyer ni ama na begina ho say judge not ho no the difference is that on share NDC atade
wei eye onumunyamfo Joseph Akwaboa ena yete nenkan na wone yamani boni Nana Jiman Opambo ena edi sa enkomui ene wone Agyeman Opambo kasa no bono mamu no na pu efam na sofoma me otutu atu nso wone president ya woda Ghana Association of Assembly Members wonu mano owura Frank Aka Nelson no one na kasa ya no nso wotu bi setuo no wode mane yen na won de wo bo aba so pa so wode allowance eba ye de beso assembly members asene small honorables aboa ma won ho ahenhan wo mo na bra wo kasa no enwuma eda abusua ya yete e de free ni wura no honorable Aka Nelson ninsem the owo nyina ni say aban no promise assembly members say obetua ye monthly allowance na yankopon adum eye 2025 what say say no watimi deliver otua assembly members area ta na wo 2025 nyina no aban etua ni nyina aban no only ubia ka assembly member bia ka in the year 2025 but over 2026 mu na first quarter aba abesin eno na yesra ban no ye bona baso na yesre no se 2026 first quarter so aso nti yesre no se omomode odo omoni yen adin komo se omuguso ya onbo be tua but yesre no se onye ntem na ometua na assembly members so ntimi enya bi na yefani edwuma se o se idi no nti no kwese ban no 2025 de otua enyina amae Sompa one national president Edema Ghana Association of Assembly Members na yura nurse na mananso ho ewie no wo se da se bi mra bio wote se janka eke na nwumra de obedina no pa na ya no wo san hwehwe aban ya de na so wo mo bo na ba so nyina no bo hye ya kadan motorbikes a wo de hye wo mo bo no wo memra se be na wadwuma no be ntentem ya pa bi eye motorbike a eri di akobadi ewo various electoral areas ni mu nsanka to abama yen a kacha busumi miensa enan so no say nsaka motorbike na eti di juma ewo electoral area and this time motorbike no ache motorbike ne yesa enkan ye 2023 ba ye kompi ni nsa yesra ba na say onkeka no ho o ma se bo say o mugusu procurement yesre say ache motorbike ne yenje say the years gasa ne mu yeji di juma so ewo electoral area ni yesre say motorbike no ba no keka no ho na yesa enkan na motorbike no ye kan no yesi pe janze motorbike ye motorbike bi asa because looking at our road network no kwan no enye nkurate no nti motorbike e jangera benya ebe wa ho din abebua na yetu medi edi Ora Henry Aka Nelson Frank Kennedy ho one a president Edema Ghana Assembly Members Association one of mama otutu ene di sankomo Abusuan yekowie kase no ewo Burkina Faso maino emu na beto dwa se military government no womo ayire womo campaign mu pa se eye civil society inyumaku ahodo ya ewo oman ni mu die womo ede womani ebesa womo ye kasai inyumaku ahodo non governmental organizations any sa CSOC makomako ohani edun 118 ye gunuo womo gusa organizations ni nyina na womo say sankrofo no womo kasa efa nipa fa ahodie eho enuti ne ye gunuo ne se na mampani Ibrahim Traore pa no so debi abane de nkyeremu eba yese eye security reasons enti en wo ma dissolute sa ekuo no en wo se security reasons o eye boapayo aban na sedan ne ye boye man ne ho ban en ye mpese bibibone bia besi wo manum sanse wo hwe bra wo mo bra ye ansa na 2022 no wo mo enya sa political power no a eyade bia wo ma adwene se ne kwan bia so wo mbebo ho ban enti wo mo kiremu esasade na aban ne eye no emwa kura ensusu aso bone a ede bebre Burkina Faso man no ewo amanone amahuduo anim no eyade bia hadwene na ye kasa senior researcher baako ya woda Amnesty International ano ewo Burkina honom
Usman Dailo wono so akasa edi etia se saa aban ne gina yesi e wasie se NGOs ahodo ene CSOs no won begunu no asa wo mo ka manfo kasa bo ahye wo so ne yesi a na military government ne den na mo expect se mo beka no obi aka bi ana aban ne beka no mo aka bi enti wo mo se ye kɔ animu no wo mo hye pa se international organizations ahodo bi nso a wo mo so ka bi ewo mu no wo mo de wo ma no ebeto asemi mu se de be ya se nyumako no ye besan ama wo mo aba be adwuma na mfasodie pii ena oman no ebenya ewo saa anamotuo no ehu eno so ena yegyina na no pay yedi ensem no asi ede ama mo Sompa 106.5 FM Accra so enie safen wa beka ye ho ansem a yede ba ye no na de edi mu akoti ne bi ene se aban age visa waiver bi atum ede ama Zambia ene aman ahodo miensa bi a eka ho se visa waiver na eba mu a na wo senkrata anso ye adwuma enti wo fa kwati kwan ba pe emra bediu sesi ya Ghana Migration Service asante mantemu ene nkran ha no wo ma prade hye bi a wo mo nankwa ho sresrade ama binum kura ye bo akire ama wo mo ko nkrum kokofu aboa so hene ede ato dwase ehu behia sensa kire kese bekoso ewo humasuo no wahye eye emaburu no so enkuran se wusua ade a wuko school no a no wahye no wakoniye sada ana ura gomwa nyanya no a zongo hina wo wono so de ato mpanimfo ene mu se wo momra wansra ba mu enema binuma ye o mayin tafirwa no wo mo lake ye wie ye ena ye de wo ekọ Burkina Faso man no emu se military government no wo magu enyumaku makomako wo ha ne edu nwotwe ya ebi eye enyumaku a ensha abanse ena ebi nso eye NGOs anase CSOs ahodo a wo mudi wo mudwuma ewo man no emu ye de aseda Emma Nana Kojojesi Company Limited a wadi adansi ho ne mapa aba Leicester Company woman de ya toothpaste and a brush aba edwaman so Tontina 74 and afi Endpoint Homeopathy Clinic Sompa 106.5 FM Accra FB no ebi FI branches ahodo no Sompa 93.1 ewu Kumasi Sompa Takwa de Techiman Sunyan Enkranza Doma Kingdom 4 FB ewo Mankesim eye 106.1 Facebook YouTube baby ya streaming ye ema wonso unya ensem no mu emfaso ye no ma ye bekenkan ede mamu midin ede Adwoa Asare anopei mene triple A man Asare Apam Dadaa